So adom no adom ye yasane hia biem e wo tete obi kire dwumadie so ifisa bre ya kopim se ye be sori nkonwa so no mene tija kantanka ana ehia e wo fie ha se mo be kaya be da pemi no ne ana mene mpanyufo bi fie ase se ye di nkomo enkanka ene ye nua ya wafre o ma ye hu ba bia akamfo efie ase a omo ebeduru ba bia o madure na ye di nkomo no na no ye ka se akamfo e wo musua na se abusuakuo ahodo a we hu se me bo abusua we na obeto se obi so bo abusua wo hu se ye ne nua no na ye didi nkomo saada no aye ka se ye be hwekwan ye be fa so ye be hu abusua no nyina na ya hwe abusua no se de abusua no te yen akamam ha kra de ka se abusua ene den na abusua egu ahodo ese eno nenne mene Jakantanka yasan Asia na papa ya mene no Asia ma menka nchro se obroni beka se woye working encyclopedia baby o bia no e de ye benya asantesem wonmu ye benya akansem wonmu ye benya brofo wonmu niema bebre ana e wonmu a se opese oye de boawa obeye de aboa ntinde wabetu yen oye e de aboa ye na yesua de o ha se ma menka o se dwuma ye di nuase afa na nyina Professor Ellison ewa bruchire o hwedwumadi ye no ntino wama yate ase se ukọ sankofa asante a obehu no honom ya wafre ewo nkran o hwe sanso na rekon Edward ewo Kano Radio ewo Holland ono nso afadwuman WBLS for afa no Holland ana ye nso ye wokumase a ye hwe ukọ tete obi kire ye page a obetimi ahwedwuma ye di sanso ana se o type Kakari John Bosco a obehwe sanso na se Ode fa machine no na costume house omo Facebook e ho so dwuma ye di obe ho eno ho no me a medi dwuma di ho tia me medi edi kofi Kakari free sabre ya kopim se be sori nkonya so no ye ba bisua de niema bebre na ye ba bisua na ansa na no ma me ni dwamra ye ba na mada ho kani ye di na ye de nkomo hwehwe ho na nyina no ahyehye so mo ntwa me medi dwaba Ajamo miyanka na kedu sanu adwuma fe se wokona se kedu aye gas oven any stoves asiwa ubebon nsem ubekase broni nsa no ehun twa oven ben na ope oyekota bag half bag one bag and 2 bags eko in Japan tofo mo amoto cake se munya kedu oven bia se mamiyansa pe wudi guma ne se eben oye cooker any oven akabom de bom mienu miyansa ene ne aburusa afi oye center gas cooker oven any shelves ka ho bom ye baako ena woma eno de wa bon kwanya wie aye bomu na wie na de asiso na no e ka ne entinye bidi asem bia ni ke do gas oven and stoves e wo so amera about police station achi bola kese ne ho spray yen 0243 365873 and 0206 858619 ke do gas oven and stoves ade to ne aduane no aye for me da masese mwatwe me ama medidwa aba mene tija kantanka ana ehia wo fie ha se na da bia ya na meka se papa we niema bebre ana wo ne mu se mene ni hiase a na eye negisem se afi na wo de afidie na to ana se wo hwe a ma memfa ne number ma wansa na se yiwe dwuma ne nyina na wo pese obusa ne bibia wa frɛ no na wo bisa 055 333 3 no ya miensa 8445 055 333 8445 tija kantanka number eno no ebusua medase se watwen me ama makodi dwaba fi se mpanya ka me ate ase se de so na beti hu dwom no ya na ne ho enna moma me nkoi na me ne tija kantanka nkofi nda nkomotwetwe no ase tija kantanka wada ma me mwakwa ba Joseph bro yo akra eno so ya sana hia biem aha e titu bi kire ne ye hwe akamfo ebusua
se yɛka sɛ abusua ɛdɛn ne abusua yo yɛka sɛ abusua ɛyɛ kuo ne sɛ ɛnka abusua deɛ yɛnim no sɛ egu ahodoɔ yɛwɔ abusua kumaa bi a ɛyɛ wo maame wo papa ɛne anuanom ɛno yɛ kumaa ɛna yɛwɔ abusua a ɛno nso ɛyɛ wo maame ɛfam saa wo maame fam no na akamfoɔ yɛde ɛyɛ adwuma anaasɛ yɛdi so na saa abusua no yɛ abusua a ɛwɔ dini na ɛwɔ ahyɛnsodeɛ na ɛwɔ obi a ɔda no saa maame fam abusua no ɛyɛ adeɛ a ɛso paa ɛso ama no kɔ bia bia a wɔwɔ biara woyɛ ɔkani ba nko ade a sɛ wowɔ Ivory Coast o sɛ wowɔ Ghana o na sɛ woyɛ ɔkani nko ade a saa abusua no yɛakyɛ mu dodo a yɛakyɛ mu no wowɔ baako mu dodo a yɛakyɛ mu no wowɔ baako yo mate sɛ saa na ɛte deɛ a ɛnɛ na meda ase sɛ abusua no bia yɛakyekyɛ biaa mu na sɛ yɛakyekyɛ biaa mu deɛ tia kan nka wada mama yɛnhu abusua no ne dodoɔ ana ne nkyekyɛ mu sɛ deɛ wɔka no yo abusua a akamfoɔ ɛwɔ akamman mu baabi a wɔbɛkɔ ne titiriw asanteman mu no ɛne sɛ ɛyɛ maako ɛnwɔtwe na saa nwɔtwe no baako bi wɔ hɔ a yɛana duru mmere bi a ɔmotumi ɛpae mu na akɔyɛ te sɛ nkron senti a ɔmopae mu ne sɛ abusua biara wɔ deɛ ɔda no ɔman no pani a ɔda no na ɛda abusua no nyinaa no ɔman no pani a ɔda no na ɔda abusua no nyinaa no nti sɛ yɛ aka man mu asɛm na yɛka nti saa deɛ a ɛyɛ abusua baako eduru baabi a na wakyɛ mu mmienu nti na anya wɔn ɛda no mmienu nti ɛba ne saa deɛ a na akɔyɛ nkron ka anyɛ saa deɛ a ɛyɛ nwɔtwe abusua no nyinaa yɛ nwɔtwe yɛ ɛne ɔyokoɔ abusua bretuo aduana asona agona asakyiri ɛkoɔna aseneɛ ɛna ɔyoko no yɛ a ɔmo wɔ fanom ne adakɔfoɔ ɛhɔ na yɛka sɛ ɛduru mmere bi a ɔmotumi kyɛ ɔmo mu mmienu na amana adakɔ no bɛka ho ana yɛ nko nyɛ saa deɛ a wode adakɔ no ka ɔyoko no ho deɛ a ɔmo nyinaa yɛ ayokofoɔ teacher ɔda ma yɛnhwɛ akamfoɔ abusua no sɛdeɛ wabobɔ so ɛyɛ nwɔtwe baako mu bɛkyɛ mmienu ama na yɛ nkrono no yɛnhwɛ wɔn wɔ piesie wɔn wɔ panyin deda no akamfoɔ abusua no piesie no yo yɛka piesie a abusua no piesie a ɛne sɛ aman ɛna ɛyɛ abusua no de ofa abusua baako bi a ɔman biara wobɛkɔ mu biara no saa abusua no ebi wɔ mu nti abusua nwɔtwe a nkron no ɔman biara biara wobɛduru kuro a wobɛduru mu biara kuro no ɛso kakra biara no wobɛnya saa abusua nwɔtwe no a nkron no nyinaa bi wɔ mu kuro biara ɛwɔ akamman mu na ɔmo asan yi ɔman no baako ya ɔno ɔda ɔmo nyinaa no ya asɛm si a ɔno na ɔmo nyinaa kɔ no hɔ ekosu kyerɛ no anaa kosusu nneɛma ho ya ɔmo nyinaa nso gye tum sɛ ɔno ɔda ɔmo ano saa ni ɔno a ɔda ano no ɛno na ɔmo frɛ no abusua piesie saa abusua piesie no abusua biara ɔyokofoɔ ɛdeɛ ne ayokofoɔ a ɛwɔ akamman mu nyinaa gye tum sɛ wɔn panyin ne wɔsantene nti mfa ho baabi a ɔyokoni no ɔwɔ sɛ ɔwɔ Ivory Coast sɛ ɔwɔ Ghana bea bi a ɔwɔ sɛ ɔwɔ Mfante sɛ ɔwɔ Akyem baabi a ɔwɔ bi a ɔhu ne ho sɛ saa ɔyokoɔ no deɛ ɔda wɔn ano no wɔn nyinaa panyin no
na ayokofo no de ene sandehene no sandehene no eni adaje adaje a oni enti ne no ma pie gu no so enti no oyi ni mpabo ahye dwaben hene afijasi dwaben ana eni afijasi dwaben de wa ni dwaben afijasi ne de eben eno mom ben dwaben ho na dwaben no eyo man mu a ndi saa oman dwaben no ohina odi so no ona ohwe ayokofo nsam nyina de masantehene de ma santehene yefa bretu a ene mampon di mampon hene na abretufo a wo akama mu nyina ona oda wo ano yefa adua na asumnya wo amanse na ehono ya na nkrofo bi atworotworo bibi agu nkrata mu a eduru ba bi a na akinye aba ho enso ni kwan se akinye bi aba ho ene se efiri titititi ni nyina no aduanafo hu asumnya se ono oda wo mu nyina no enso ene wo ya wo mse doma efiri titi nyina no na doma no oka asanteman no doma eka asanteman ho be mfie be omma yebono a omma asante ndi fi ho no omma se de sese oba no ne senti no 1959 ya ntimi enkyere yen ne oye busua piesi aduanafo piesi ebi se aduanafo piesi efiri mfie be ahasani ndi mfie ahasan no a mra na oka wo mo ho no wo no na ogitum se die oye piesi no no ana ye piesi etoso biem doma ni nuane akwam na onuane akwam no saa akwam yi ona epani ansa na doma aba enso akwam no oyepani no nka se oni piesi ndi se ono nka se oni piesi dia ukuma no ere na woko ye piesi ama akwam no oyepani no abehwase ndi wenso da di pefe se nya doma ena ye duana piesi embom asumnya ena oye piesi osan ba asante enhihye mu a ya asante gitum se doma ka omo ho no a eye osante hine ne benkum nyina ne benkum nyemfo nyina aduana fo enyemfo akese eho asumnya ena da no ansa na doma aba asumnya na da benkum fekuo ni nyina no ansa na doma aba nti se ye hwe fekuo no kura na ki se doma eye kuma asumnya ye panyi doma ye kuma ndi ufi doma so ansa na waba kumawu ufi kumawu so a waba agogo ufi agogo so a waba krofufuro so na nkuro no toatoa so na se yemfa se santehini benkum kura no eye doma na ye panyi bi eho kura mponyo na ye panyi ndi aduanafo ni nyina wo akamma mu nyina omo pani ana omo piesie ene asumnya if you want eba asonafo so a asonafo nyina piesie ene achem abuakwa fa ho ne ba bi owo bia fa ho ne ba bi a owo omo nyina agitum so omo epani ye baako na emomu ba asantemamu na yepe asantemamu no asonafo pani a eno na koye ofinso heyai eye santimemu emomu kan akamemu de a ofinso no kra egitum se abuakwa ena yo mpiesi achima buakwa enti yefi ho a ne yaba aguna nso ya busua ewo mu se nkuro bi ewo ho a omofra omo aguna kuro no de aguna ba kuro no de aguna a nkire se abusua eno asem ne yeka enti yeka abusua aguna no omo nso omo ewo piesie no bi sade abusua bia wo bi no so ndi omo nso piesie ene dankyira fa ho ne ba bi ofi bia fa ho ne ba bi dankyira no wo central region di dankyira agunafo a wo akamma mu nyina agitum se omo pani ana omo piesie ene dankyira if you want eba asachiri ekuo ba kon a efre na asachiri no
nso omo gitum se omo piesie ene akrokyere ya eben oboase akrokyere ya akrokyere eho ena asakyirifo nyina nso gitum se omo nso omo piesie no yeba eko na busua na omo nso nyina akamamu nyina omo gitum se eyi fomena adanse hene ono da omo nyina no adanse fomena ono da omo nyina asona eko na fo nyina no yeba asene nso a asene fo nyina nso gitum so omo pani enne adontenhene osande hina adontenhene na etora bi na no ma ekeka bom na eyi adontenhene ekobasa ni nyuma kodoso a no ma da omo ni ahwe amakom ka hu se eyi aguna wasante omo nsusu ye eyi asenefo eyi probiti se nkransa asenefo wobuno wanchi asenefo nso ni nyina chi no omo gitum se ozande hene adonte hene na da omo nyina no na ya ba adako aha ena ekobasa adakofo na omo ka ayokofo no ho no wonum duru ba bia na omo ho se omo ye baako ewomu se omo ye adako omo ye ayokofo de nso omo ayoko no bibi bata ho bibi bata ho ne se omo fra omo adako ya omo nso omo pani adakofo ewo akamamu nyina nso gitum se omo nso pani ene nsuta ndikobasa de a na eyi akoye nkro anya sa de a nwotwe na wenmu nyina chi no onu manya omo nano no ana ntua no ana se busua piesie no omo san wa hyenso de cheka taka twa memeba ebusua safe na ode wo fidi na to ase aha eye tete obi kire ana woni guso a wo hwe maka twa se dwuma yedi ni wiase afa na nyina de me pese wo ye mamia ne se wo de wo ko page ho a na wa like na wa share na afi so wa sembisa bia na wo de abre yen ana wo comment no na wo de aba mekan ama na mamo hu se me ne ana edi dwuma no se de etini sisia wo hu se akamfo abusua no eye nwotwe edu ba bia eye enkono afi wo hu enkura omo edida no ewo akamem na ye ba asante nso a wo hu nkura omo edida no se ye ko achim ebuakwa na ye asonafo no ifi hono ba ye offense nso abun se offense manhene na na wiafe akenten ono ana eda no ewo asante ase asem we akai me brebi a ye ko achim ye kokosra ye ochiman na asante hene kasa okan se asante ene achimfo enni haubia ne senti ne se won ewo hawa anka omma offense hene emetena na sase so sanso anka omma dwoso ehene emetena na sase kyese asona no na ise dwoso ka ho offense ka ho ansana ebuakwa aba ni panyi se ditiya kantanka ka no tiza wadama yenhwe akamfo busua ni na yenhwe wona kraboa se de na opese wo kan ne de bema wo behu se mebusua we danso no yenhwe akraboa no yo ekasa akraboa no a na esanfre no acheneboa anase ahyenso de yo akraboa no ye eyi emo bi a nananum edi atua omo ano anase omo agitum se omo do anase omo sunsum ehye saa abo no enti ebusua enwotwe anankunu ni nyina obia wo ne de akraboa ne de eduru ho a eye enwotwe efize ayi adakofo no ene ayi ayikofo ni nyina akraboa ye baako ene akroma nti akroma ene ye ahyensode anase acheneboa anase akraboa ema oyoko ene dako uba bretu a eno nso ye sebo no ono ana ye sanfre no se etwie ndi
sebo ene da bretu na no na se omo akraboa no ena oba adua na nso a enso eho akraboa no edoso wonum akraboa obi anim kraman a eja etua na no sentini se saa ekuo no a ekuo ahodo na aka bom ene koye adua na ba ko a eson wo mu pa no eye atwea saa atwea no na omo de kraman eye omo ahyenso de nanso esanso omo ya nuanom nti no omo aka nyina nso gitum se kraman eja ehye nanum no ene ye omo akrabwa omo san yusu friend say aboa bi ti se apotro ana sa aponkyerani ana omo eno nso eye omo akrabwa nti ena omo san de bochi amiensa ya eja so mu enso eye akrabwa omo abusia ba kono na omo nyina baabia ebi bepie bia omo nyina agitum se wo nyina wo de eye nyina ye dia na de ya yeta hu paaye eye krama eje tiana no jata enso esaka omo abusia no eyi ahyenso de no eye aduanafo ye nti ukọ akwamu a akwamfo eye aduanafo omo tai de jata ene gina ho ema omo man no na dodo no a yehunu no de eye kraman yeba aya asona omo nso anene anase kwa de bi anoma ne komu fitaa no ono ena omo nso de ye omo ahyenso de ana omo akrabwa na omo acheneboa yeba aguna no akrabwa ene ako na ogina ho ma agunafo yeba asachire a eno nso eye kokosachi anase pete omo akrabwa no yeba eko na ewuro mu nantwie ya efra na eko ono ogina ho ma ndi se omo baabi a eko no bi enie no omutimi de nantwie kura agina ho ema omo eye o mahyenso de mpempi no eko no ye nantwie a o wura mu nti ni nuane nantwie o wofi na yaba asene no ye apan omo nso ahyenso de no ye apan ena sede kan no adakofo no omo ne ayikofo no nyina aye baako abusia safe na do fide na to ase a tete obi kire dwumadie na woni guso a wo hwe maka kiro se oman bia wonim na mamre ene na mane no oman no mu nipa eyira sanso ena se unnim babia wo fi a unhu babia wokoda wode montwe me na minni dwa semasini baako pe emra ye ba afi ne afi komo na ase bigidi se woni eje ho ba yebesua ade pa atwe me ba sese ya Ajamom yanka na kedu sanu adwuma efe se wokona se kedu aye gas oven any stoves asiwa ubebon nsem ubekase buroni nsa no ehu twa oven ben na ope oyekota bag half bag one bag and 2 bags eko enti pan tofo mo amoto cake se munya kedu oven bia se mami ansa pe wudi guma ne se eben oye cooker any oven akabom de bom mienu miensa ene ne aburusa afi oye center gas cooker oven any shelves ka ho bom ye baako ena woma enu de wa bon kwanya wie aye bomu na wie no na de asiso na no e ka ne entinye bidi asem bia ni kedu gas oven and stoves e wo so amera na ba police station achi bola kese ne ho free yen 0243 365873 and 0206 858619 kedu gas oven and stoves ade to ne aduane no aye for medase se watwe me ama medigaba maka kiro se niema miensan ma asetene mu eye baby anipa odi oti beto de ubedi ene de obehye na de hia omu pa ene baby a obeda
se unya baabi a wobɛda na wawie ɛno nti na dɔfo bi ɛtɔn ne dan a etwa gu sisi sanso na K-Edu gas and oven ɛse ensa ne ho na nkonko hyehye ɛwɔ baabi a wobia duma yedi opese oka ho a obetimi aba wode no an se what type wafa wo phone na what type titi obi kire what type titi obi kire na obehu se ye wo ho na afi wabeka ye ho obeka ye ho a na wahye na afi wode comment aba ebre ko nanim no ano se ebre no enti aye ne ana se kwan ba mu maye ne amebi ahoma no 0208833023 0208833023 eno e voice call anase se kwan ba mu anase bia pese oni ye video call eno so 0246 639 496 0246 639 496 na mamen kai o se nana ya e wo US o hwedwuma yedi nana ya memwa aha sabre ha de ade asa na menim megidi sam hodum e ya wia nana ya e hwe sanso na afoforo e ka ho mo hwe Professor Ellison e wo US ono so e hwe prof memwa ha wia minute chakantanka ana ehia se de na ye twetwe nkomo no sanso na ya wa friend so e wo hodum ya wa friend so e hwe abusua moma yenko na yensua de se de chakantanka aka no wa ma ye hu se sisi a ye hu abusua no mu akenebua na mame musa na se bia abusua no ewo nkronkro ai bia mu ediso ti mame fia se mfi kro bi ti se bretufo wo kura mu ediso ana yo bretu no ene abusua no na se de kan no kro bia abusua bi ena eda kro na no nti wo fa nkura e boboy no asema mpon se ya eye bretufo na eda no ofa abu akwa eno nso asonafo ofa offense ana adweso a won so saa nti e fa bretufo nkura ne ye wo kumasema mu yi de ye bobobi e wo kumasema mu a ebenya bawro right friend bawro ebenya atasomaso ebenya donyina ya kire se eben say ye tra kumase nso a na edi ka kan mampon na amoafro omu ina ya ofun ase domi abra afidwase jamase apa adankranya omu nyina ye abrotufo ye tra asante mamukura mpo a ebenya bi ye kwakwawu abene omu so ya abrotufo wasa amamfi so achem wanchi na asempraso omunyina ya abrotufo na se yehwe no sanso a se de woka se yehwe asante yehwe akan no ebetimi abase omubetimi atrako baabi se de ye kasa no kan se bi a asan busuane bi be wo kodibu a bi be wo ha bi wo ebetimi atrako sa yenhwe si a yenhwe ekonafo nso prof yo yehwe ekonafo nso a na se masi ya ewe yehwe asokoro mampon ya nkwanta kese omu pankro no ana sa nkroya yakan omu nso eye ekonafo so ne ye free kumase asem eye ekona na ye tra kumase so ne ye ba ye ko yenim kakra ebenya fomna danse fomna ebenya asokore ya ben afijase ebenya brekum bono brekum ebenya nkro ahodo ye tra kumase mpo a na ye ko Ghana fa ba bi mu a se hwe kwai ogwa ye Cape Coast dwa ya nkwanta na je se ye nye Ashanti region mpo ne wo ya ko ya tra nti wasankran nti sa nkrowe sopon ya e fro achemfo tu abodom omunyina ye ekonafo yo abusha safi na do fide na to ase a ye twetwe nkomo yesua de na de a yesua nyina no megidi se ebeboa wo
na ama yehu akamfo ebusua dodo a yewo ebusua dodo ni nyinaa no na yehwe wo nkuro ene mmea wo edi so sesie yehunu se ebusua no omu wo akraboa anaase acheneboa a ema wo yehunu se wohu we di a wo hu se ebusua we ana eba wohu we a wo hu se ebusua we na eba afi yehwe nkura ebusua no edi so tija yenhwe asene yo hwe asene a omo ne yekase omo acheneboa anaase omo akraboa ene apan no yo omo nkuro asene fo nkuro enti omo so de no kakra be kan no abusua be kai wo se yesua de yedi nkomo na nkomo a yedi nyina eye akamfo abusua ana ye ka ho asemu yi tse kantanka da roma sisi a yegusu a yesua de tija yenhwe aguna so yehwe aguna nso a ya na me pese ye fi ase fi kumase kumase tafo edumai ena ayi fumasha womu nyina ye ya ayi nkura ewo kumase a ye agunafo ye ba etra na ekọ asantimamu a ya tre kumase no a eno nso ye wo sankware ana ye wo kukuom ye wo ye tra asantimamu abodwisango no kura de ewo adanse bodwisango wo mo nso ka agunafo asuonwu yes you know Professor Ellison mechia wa nwumre nti wontimi mmo asonafo wa abra obegya asuonwu wo ana nti yese mase ai agunafo no omo asuonwu ka na yetra ho ne yeba se yekọ yefi Ashanti region yekọ eya ne yekọ danchira yekọ emfansi yekọ Ghana nyina yekọ danchira yokwa dunkwao ekumfi wo munso azim fonso ye na wasa abrem wo munso eye eka agunafo wo doso kakra bi enam bre nti sede medical ka kiro no yesua de a esese wotenase na wo fakrata na wotwere da sebe ya se wotenase na se wo fakrata na wotwere da chiankwa ma bia na ye fe no se chena no na wonya bi aka de a kire nchirima no kwasem ne se si nyampanyimfo sei na ye no mu ediduma eti sei dia meme ne wo dia akada bia metwere se da bia eno na ya na ma meje masante sem meje akansem edi na me hu se you edanya akamfo ewo nema bia ne se de yesi a yesua wo hunu se a yekọ aguna wo hunu se de agunafo omunkuro a omu ediso se baga na ha wo hu yekọ asantimamu anase kokumase nso a wo hunu yebekọ na yahwe asonafo nso omunkuro a omu ediso na waye da bia ya na ebinum eka se be kai se be na kakari na meka chiti kantanka se yesi asonafo ebi etikoti se omanim hose oni omu nyaadwe se okasa asona ni etikoti se nanim odo nyaadwe ibi se nipa tiko etise nanim de na sunsun abemu yebehwe yenhwe asona ti a yenhwe asonafo yo ye kwa asona nso a emfa mfi kumase nkura bemben kumase ana wo kumase no onwe asotwe wo dweso nchen ho bonwure ndi yetra ho a na yeba ye frenze yetra de emen kumase kakra eno nso adweso adweso ofieso tano dumase tano dumase omo nso yetra ho na yekọ Ghana nyina benya achuma buakwa ya chebi akuapem onzo asonafo yeba wasa fiase ebira mankesim aguna nsaba ko nkwatia achem bagro ko mpraeso wo mu nso ye asonafo asona obusua makajo se yesua de se wotena ha
ma yɛsɔre nkonnwa so a wobɛnya nneɛma bebree na osua teacher yɛnhwɛ ayokofoɔ sɛdeɛ ɔka sɛ santehene ana da no bibi nti ana wɔde ma na adwabenhene sɛ ɔnyɛ ɛho nneɛma ma no yɛnhwɛ ayokofoɔ nso yi yo ɛkɔ yokuo mu nso a mase yɛbɛbɔ kakraa bi ɛnya ase mampɔnten wɔ mu ɛyɛ ayokofoɔ yɛba yɛntrɛ kumase yɛnkɔ ayi dwaben bɛkwae okofu asankare na yɛtra ashanti region a ɛno nso yɛbɛnya tachiman yɛbɛnya abetifi yɛbɛnya amanten atibie wrawra asiakwa ɛna abricos bona every coast ayo bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no bona Cheka ndaka boye yɛka Ghana asɛm na adai ne every coast yo nya Ghana asɛm ne yɛka akamfoɔ ekura wɔn dɔm ndi baabi aka obiara no ɛsɛ sɛ yɛde kɔfa hɔ na mmom nkura a yɛbobɔ no Ghana deɛ ne yɛbobɔ kyerɛ sɛ no na bɛn yɛn ya woto wani a wobɛkae na yɛkan yɛ Abricos no nkuro bi wɔ hɔ a dodoɔ no ayɛ ayokofoɔ ne friends adakɔfoɔ Kodiboa Busua makacho sɛ yɛtena se na sɛ wohwɛ nneɛma si a wobɛhu sɛ yɛsua deɛ na wei na ma tetesɛm ɛyɛ anika wei ana ma nneɛma nyinaa ewie mu di na wohu sɛ you akamfoɔ ɛwɔ nneɛma dia yɛnhwɛ asakyiri yo yɛhwɛ asakyiri nso a okumasema mu no apiadu ɛna apiadu he ya atonsu agogo yo yɛntra kumase so a yɛba ayi a ɛno nso abrenkense nyamiani udumase benim ya ben mampong wɔn nso yɛtra asantemamu no yɛkɔ ayi a efutu kwaman ɛwɔ asiebu yɛwɔ dankyira isaase yɛwɔ efutu kwaman ɛno nso yɛ medika yɛba ayi a chichire bo ya no nso wɔ Abricos wɔn nso ka ho kankyere bo nkuro no din ankasa no manfoɔ ka no chichire bo ba nso ne din paa yɛ kankyere bo Busua yɛsua deɛ no maka kyerɛ sɛ ụmụ ofidie no da ha se ya na wohwɛ a wobɛhu nneɛma bebree na mpanyin aka me ate aseɛ sɛ wonni futufoɔ na wotwam no obi tu ne nanafo a na wode bi atu kutukom tija yɛhwɛ kura adu so yɛhwɛ kura adu so ɛyɛ aduana ana adu so yo yɛhwɛ aduana nso a wokumasema mu a ahensan ɛna asrampon ɛna akyease kumase ɛfam no yɛba asantema mu a ɛno nso asumnya mawu gɔɔso bɔmpata kwaman yɛtra asantema mu ne yɛkɔ Ghana ɛnso hwifo yɛman dɔma ahenkuro sɛhwi wasa akuropɔn kɔw abene akyem ɛde wɔn nyinaa yɛduru ayi so a bontuku wɔn nso aduana tija mami musa wadama meyɛ busua bi mu nipa na bisia bia wode yɛnwia busua no nyinaa nwie kora yɛnhwɛ adakɔfoɔ no na yɛnwia ansa na mabusa masema mi busa yi yo adakɔfoɔ no yɛka sɛ wɔn no ɛwɔ faase ɛne ayokofoɔ ɛna ayokofoɔ nso hu adakɔfoɔ nsɛ wɔn wɔfa ne kyerɛ sɛ wɔfa no wɔfa se deɛ na kyerɛ sɛ busua baako nanso duru baabi a ɛsan sɛ wɔn ayi obi ɔda wɔn ano ne nti no na akɔba ne sɛ yɛtumi kanka ho na ayɛ nkron ɛno kumase no yɛwɔ adakɔ gyaakye ɛna ntɔnso yɛ ɛbɛn kumase yɛba
yɛtrɛ Kumase a yɛwɔ Nsuta Kontrase ayi Akɔkɔfɛ yɛtrɛ hɔ na yɛba ayi a yɛwura Ghana Wasa Aburokyire Wasa baabi wɔ ha yɛfrɛ no Wasa Aburokyire ndi saa Wasa Aburokyire no ɛna ɛno nso ɛka nti wɔn nso ɛhɔnom nso baabi a nkura a wobɛnya no ɛwɔ yɛbɛtumi aka sɛ wɔn nso wɔ Ivory Coast wɔn dɔɔso ɛwɔ hɔ paa ɛyɛ adakɔfoɔ no Yamoussoukro ɛka adakɔfoɔ no na wɔn nkuro no yɛ na Boakɛ nso ka adakɔfoɔ nti kɔw Dikoman ɛyɛ adakɔfoɔ nso yɛ adakɔfoɔ ya bedase mami Musa mahunu sɛ yɛyɛ abusua biara wɔ sɛdeɛ te na mame mfa ɛyɛ aduanafoɔ na yɛmfa nyɛmfa to ho sɛ wɔmu na wɔmu akraboa kan no ne dɔɔso yɛhu bukyia yɛhunu aponkyerɛne yɛhu krama edwatua nano yɛhunu aboa baako ɛka ho nko a wɔnnan ya mame Musa sɛ meyɛ aduanani a na betimi aware busua ni bu nipa won so yɛ aduanani yo busua no bi wɔ hɔ a utimi a utimi ne sɛ busua no ya na nkyikyɛmu ɛsan wɔ mu sɛbe wokɔfa kane no ana ɔmotɔ nkoa ɛde ɔmbɛka wɔ ma busua ho sɛ nyɛ obusuani no ɔba a ɔbɛdɔm wɔ busua no nso mutimi ware no ibusa nse ofiri hi a ne wura abusua no no ntɔn no ɔbɔ saa we no utimi ware no timi a utimi ofra no ho sɛ ɔyɛ duanani anaasɛ ɛkɔnani anaasɛ yekoni a ofra no ho saa prɛko apɛ owu a ɔmo na besie no oduru baabi na sɛ ɛyi ɛsoso ɔkoma abusua no a ɔbɛko ama abusua no ɛnum na ofiri nanso ɔnyɛ mogya ɛwɔ abusua no onye boja nti abusua na ngasa ɛda hɔ no yɛwɔ boja ya ɔmo na sɛbe edu adedie so a anaasɛ yɛpɛ ɔhena anaasɛ ɔhene biara ɛwɔ saa abusua no mu a wo a wo bɛn akonnwa no paa no mo na yɛfrɛ mo sɛ mo yɛ mogya baako nti sɛ mo yɛ asonafo a bɛn akonnwa no mo timi di akonnwa no bie no ɔmo nyinaa yɛ mogya baako nti sɛ wo yɛ asonani a ofiri Ivory Coast na baayɛ a wo yɛ asonani deɛ nanso wo nyɛ mogya nti wo nyɛ mogya no deɛ ɔmo timi ware wo na wo ba baabi a ɛda nso paa ɛda di pefee yɛ aduanafoɔ mu aduana no ɔmo agye tum sɛ yɛfrɛ bibi atwea abrade nyankompa sakyi baabi kurafoɔ se ɔmo de nyanyo nti saa nan sɛ kan tanka nya abotre aduanafoɔ no fo mu ho aduana atwea abrade nyankompa sakyi na nyanyo nti sɛ deɛ ɔwɔ nyankompa sakyi na ɔyɛ aduanani no ɔkɔ baabi a ɔmo no yɛ ɛmfa ne sɛ atwea ɔmo betumi aware emu matwea ɛkɔ ware atwea no na yɛ akɔyɛ mogyafra so nti abusua biara nso ebi wɔ mu abusua nwɔtwe no a wohunu no nyinaa no ebi wɔ mu nkyikyɛmu ɛwɔ mu nkyikyɛmu no wura wɔ mu ansa na wahu sɛ nkyikyɛmu wɔ mu nti sɛ wohu sɛ bia asonani aware asonani a mpempie no yɛ na hyɛ dɛm kakra nti na ama na basa anyɛ saa mekae sɛ minim mihu sɛ me wɔfa bi ɛware aduanafoɔ mmiɛnsa ɔno yɛ aduanani ɔware aduanani no dabi ɔno ware mmaa mmiɛnsa a wɔn nyinaa yɛ aduanafoɔ baako firi abira baako firi anka akyease baako firi bonwerɛ nti ɔyɛ no na ɔmo se dabi baako no deɛ sɛ ogya no ɔno ne bonwerɛfoɔ no nyinaa yɛ baako nso na ɔmo awo baako dada nso ɔmo huri gyina ma ne gyaeɛ no nti nyankompa sakyi aduana akɔware nyankompa sakyi a mpanimfoɔ bɛhwɛ sɛ mo bɛgyae aware mo awo koraa mo bɛgyae aware mo pɛ mo ho sɛ deɛ nya mo bɛgyae aware
Obusua yesua de we kire se ye de nananom niema no agu ho nti na nei obi ahia obi wo ba bia na waware no wonhwe se bia me no ye abusua ba ko bia ye ko abusua wo na se ba na se me asuna ni wono se asuna ni o mu se tia me yake ase se na ni na se bia wono se asuna ni na se kwan kakra da montamu de a mo ware a ebeye die nanso no ti se na echese bi no se ye ware kura ye hwehwe mu wanson yo ene de asofo no de bibia beto se mfa ho enti se na ohu se asonani ware asonani kuro ba kokora asofo timi huri gina se enye hwe asofo no binom etimi huri gina se enye hwe na se nipa na ware no omo anya asofo ta omo achi a na watoto agu omo asum se enye hwe a omo ware ndi utimi utahia bi nansen enso emfie be se aduasa anase aduanan achi no de nanka omo mpene ene kura no obusuan bi okura no omo huri gina se yempene ni titru nkura enya kase pi no so we duanani na usia yanku duanani a ompene ma onware obusuan non san bo apa ho meti aduanan enum enche bia na ye sori nkonwa so moma me nkodi dwamra na ye toaso a entwetwe nkomo se sisi ade yesua de ye hunu se de akamfo abusua ene onema nyina tintino de monhwɛ me na me nkonkodi dwamra me ba ya na ye san ato ankomo twetwe no so me ba sisi ya Jamomi yanka na kedu sanu adwuma efe se wokona se kedu aye gas oven any stoves asiwa ube bonsem ube kase broni nsa no ehu twa oven ben na ope oyekota bag half bag 1 bag and 2 bags eko enti pan otofo mo amoto cake se munya kedu oven bia se mami yansa pe wudi guma ne se eben oye cooker any oven aka bom de bom mienu miensa ene ne aburusa afi oye center gas cooker oven any shelves ka ho bom ye baako ena woma eno de wa bon kwanya wie aye bomu na wie no na de asiso na no e ka ne entinye bidi asem bia ni ke do gas oven and stoves e was from Runabout police station achi bola kese ne ho free yen 0243 365873 and 0206 858619 banya kam ya ti asese niema miensa nhia e wo dasani bia setenam e die obedi obehye eni baabi odi etibatu ntia na mpanyin ta akase ebusa di pani fie ne mom ebusa di sika enunti na odofo bia sini dan a etwa so maako miensa kire abusan a etwa so maako miensa na ewo mu dampo maako edunwotwe dan a ye ton yi dan prepa ku bia e wo di boni be fe ne se toilet bath ana kitchen enam se ye dampo maako edunwotwe aba ene yesua die bibiri afi ye hu akamfo ebusua maako motwe baabi udu baabi a eye enkono wo hu ebusua enkono no enyina na wo hu sede ebusua no ete si a ye hu baabi a omu ewo asantemem ye hu baabi omu ewo kumasemem ye hu baabi omu ewo Ghana mem ana ye hu baabi a omu ewo akamfo ma nyina mame enkoi na bimusa tikakantanka yangantanka wada mame emusa sede na oboso se akamfo no mu
atene boa anaasɛ wo akraboa no tia ma memusa ɛwɔ nsunsuanso wɔ nipa no sɛ bia mebretuni bia sɛ hwie ana yɛ matene boa wo nsunsuanso wɔ nipa no so ana yo mpempi ade bia wo de wodo ahyem na wo de asi wo sɛ yɛ wo nhwɛ so de wo de nti a wo de saa de si ho na bako abusua na bako sɛ mu no na bibi nti na ɔmo de saa de no si ho sɛ yɛ wo papa ɔmo atwene boa na asɛm makra na wofa sebo a baabi a sebo a na jata wo bia no ya na ehonyo enti saa busua no agi tum sɛ ɔmo koduro ɛne ɔmo akankro na akandie ɛsɛ saa aboa no fa sɛ betufo a ɛyɛ sebo a benya sunsanso kaka ɔmo kora de tu ɔmo ho sebo de ntimi nsisi me ansɛ ha wofa anene a nim sɛ ɔmo aboa no ho fɛ enti no na ho fɛ enti na ɔmo nso pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ saa de a ɔmo nso ho fɛ yasonafo bɛka kyerɛ so ɔmo ho fɛ nanso no mpempi no ya na saa ne teɛ nti yɛntimi nya mumu ɛwɔ asonafo mu ana yɛbɛnya ne ho nya fɛ koraa no na te sɛ obi sɛ nti ɔmo na de hoahoa ɔmo ɛno no obi de biribi hoahoa no a ɔnso ka bi nya de ahi nni kwan sɛ ɛma ɛyɛ wɔ hi ɔmo deɛ no ɔnso so trase na ɔnso nwono bi na ka fa ho na yɛmfa hoahoa nti de obi ka fa na ho deɛ wokɔ obi so a mampɔn sei ɔmo timi ka sɛ yɛ mampɔfoɔ ne ɛdeɛ nsa ni mandi abɛkwan nti hɔ na ɔde ne nsa benkum di abɛkwan obiara de ne nsa nifa ne di abɛkwan nanso ɔmo deɛ ɔmo ka fa ɔmo ho no ɔmo nka sɛ wɔn nso nka bi ka bi yɛ nti obi ɛka biribi sɛ ne ti kɔ te sɛ obi anim no sɛ yɛn asonafo ɔmo na ɛka no saa ɔmo no ka no saa no ɛde ama ɔmo yɛgya ama ɔmo sɛ ɔmo na ɛseɛ sɛ ɔmo na emu mu kɔ hu mu deɛ a ɛyɛ sɛ ɛnte saa sɛ ɔda mama me musa sɛdeɛ ɛyɛ mmoa ana ɛyɛ ahyɛnsodeɛ anaasɛ ɛdinamboɛ ɛbɛtumi aba sɛ bia meyɛ so no ani na kyiri sɛ meku bia ane ne anaa mekyiri sɛ mawe nam so yɛ nam a yɛwe a kyiri sɛ mawe koraa anaa mekisɛ meka sɛ abusua no akyena mpoa no ɛyɛ wɔ mɔkyiwadeɛ anaa ɛnyɛ akyiwadeɛ yɛ adeɛ a wohu a wotwe ho firi ho koraa wommɛn baabi ɛwɔ wode ɔdɔ a wowɔ saa aboa no mu na wode nti na wode na yɛ na wodɔ biribi nso a wonwe ɛmfa ne sɛ aseneɛfoɔ wɔn akraboa ne apan nkurɔfoɔ bi wi apan nti aseneɛ mii ɔwe apan kyerɛ sɛ ɔdɔ no ara sɛ adeɛ a wodɔ no deɛ wokɔ akɔhwɛ no ayɛ nti ɛno saa nneɛma na ɛbɛtumi aka afa mmom ɔmo nkyiri wokyiri biribi a womɛ ho deɛ ti akantanka kan akae me sɛ sɛdeɛ aduanafoɔ akraboa ne kraman ɛbɛtumi aba sɛ wobɛkɔ kuro bi mu koraa no na sɛ yɛ aduanafoɔ koraa na kraman nni kuro no so bio ɛyɛ nokorɛ saa anaasɛ bi a wobɛkɔ hɔ no koraa na ebi nso de ɛhoahoa mu sɛ mmoa no ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ ɔmu deɛ yɛsua deɛ na maka kyerɛ sɛ wotena tete bi kyerɛ afidie so a wobɛsua nneɛma bebree sɛ mpanyin sɛ sɛ wokɔ aberewa no na sɛ ademankomasɛm saa nso na sɛ wotie tete bi kyerɛ a wobɛte mpanyin nsɛm Mr. Kantanka ana edin ko medical kan kyerɛ wo sɛ adeɛ bi ehia wo fa asantesɛm ho sɛ ɛbɛma wayɛ wasantesɛm ɛbɛma wayɛ akansɛm ɛbɛma wayɛ amammerɛ no mede teacher number atodwa yɛ bɛsɔre a mɛsan de number no wo hwɛ yɛn baabi a wo hwɛ yɛn fi bia no pɛ sɛ ɔne ne di nkɔmmɔ a wobɛtumi afrɛ no na wo ne no atwetwe nkɔmmɔ na deɛ ɔwɔ yɛ bia no nso wayɛ de aboa fi sɛ nneɛma bebree ana ɔyɛ de boa afoforɔ tia mami musa wei emfa ntwa to kra na yɛnsɔre ye ka abusua no akraboa sɛdeɛ akraboa no ɛte no ɛbɛdɛn na sɛ yɛmfa nse bia santehena obodwa kakra nipa nyinaa wɔ hɔ ɛbɛdɛn na mahu sɛ
ebusua we ya omu bai de omu ye mabusua nti e bia mekọ akọka ho na me ne omu akọ ebede na mehu saa de no yo mpempi ya na ehemfo no wo ahyansode bi sisi omu kine so mmankyine yo patomkyine yo ya na omu wo omu ahyansode no omu taade ye bi nso ede champma ohene no a oba na champma no no nso timi kire obo se so ye adua tepahene ba tepahene ye adua na oba obo se krama eja hyenanum esi na chia me poma so eno saa ahyansode no na wode behunu se ohene a obai enyase mebusa kra wo ye adua na se wo ye asena abusua yesua de na adesua na yestonko nyema bebre ana yewo aka miti be mienu bi na ye de nkomo hwehwe no nyina esi emo mamenkai o ses woni agye nkomo a ye di ho na wo bibia wo pese woni ticha kantanka edi ho nkomo a ticha kantanka number 055 333 8445 mamento me boase na menka 055 833 no 333 3 ni yemiensa 8445 055 8 333 445 oh sawo 055 33 3 ni yemiensa di 333 8445 edoni ticha kantanka number na obetimi afre no na woni no atwetwe nkomo ebra ya sorry every juma yedi so niema bebre ana ekoso nipa bebre ana ehwe den so ye de bre ana idi juma ticha wadama aka meet be mi no miensa bi na ye sorry de wo ka kire wo mo hwe professor Ellison na ehwe sanso na ya wa friend so hwe abuchirefo bebre ana ehwe juma yedi de wo ka kra na ya sorry nkonya so yo de mi susu ni se se abusua no a eka ye bomu no nkrofo bi awura mu ekeka nsam fa ho ama abusua no kra no enka bomu no egu nti mradu se yefi ase se yebeye sa abusua nka bomu no wa bra yebehu se asantemamu ne yewa yebehu se yepani a ho no yenyina yebedan no na yakan ho abom ewo nase enkyere se odo ho kokoshe nase lemom odi nasi ho se onne opani na bibia ni aka na esi asama bapa no na agonafo a omwo asantemamu no unza asem we de akire yeso ebikura ya wasem na esese ekobotafo hinamane enkyere bia na obi fi kwawu ebaaye no pese ode asem bi bedan sandehene ene mampoyene ene senti esi dabi wunuane tafo ndini yenko tafo ne ko hu no hu tafo na tafo yi ne chiame se me chiame nka ho na monko hu mampoyene mfa sem no nkotunu so hu ne fe na se ye jai sa de we ye na ene eti ho ma obi ba tutu ye ntemo a omie mfiase ne enye nke betie kura na yese o abrotufo nyina ayi eda ba ko ewo bosumi bum ehia wo mampon kebeyefe na ayi yakodi ayi afofia kebefe asonafo nyina yegohia ofin so yakodi afofia ho eda ba ko wo afinum ebeye krabehwe nti saa nkabom no de misusu ye ne se efiase ya beboy Ebusia aha ana ede enankomo twetwe ni nyina besina mamenka o tiya kantanka nsusu ya wode abai menene ya adwen mo amu abuchira mo hwe ni nyina na se mo ne yen ya adwen na bia bibisa mo pese ye keka ye ho bom na ye ti se menua kokwadu menim se niema bi se woni age ho ti se mo ne ya adwen se sa niema we nyina no ye ya me teacher number no atodwa menso me number 0244508778 yebetimi atwetwe nkomo ewo niema etise ho se de bedi ka aka no ticha kantanka number no 055 333 ne yemiensa 8445 ode ofre na ne no atwetwe nkomo ana wokase ebia ticha adwena wo dia bai manage ho mepese yisusu ho mepese ye bibi efa ho a
menim sɛ tia kantaka ebetu ne ho esi hɔ na ye di sa adwuma nyinaa na ye fe na sɛ nka me ye so nani na sɛ bia nka ye nyinaa ye wukuma sɛ mrante te sɛ na nka dako bi yaka ye ho abomakɔ na finsuma hene hɔ sɛ ɔhene yɛ asonafo ebia ne oba bi di akosi de ɛkyena ɛyɛ akamfo na bum no kyena ɛyɛ ebenada no ɛyɛ benada da pa fi ukua de wo yɛ nimu ɛyɛ ukude dinka kyena ɛyɛ da pa na nka aboaboa yɛ ho yɛ kɔ ofin so yɛ ne ofin so manhene na afin na wi afia kente ɛyɛ kwa kosisi ofin so fi sɛ ukua da ɛyɛ ukuda anka ɛbɛyɛ fɛ ebusua aha ana ɛde ndan kɔmɔtwetwe ne nyinaa besi ɛyɛ awurade pa na ɔhwɛ sɛ ne yɛbɛsɛ na hyia na minim sɛ yɛwɔ nneɛma bebree yɛbɛsua tija wadama wabɛdum yɛ nedim no sɛ brepɛ mu no wobɛsan ba bɛdum yɛ biom na yɛahwɛ yɛka sɛ obi bitumi ka sɛ wobɔ bɛy anaasɛ wobɔ ntron bɛy yɛbɛhwɛ nsoso yɛ da abusua ntɔn ne ntron no ntɛm sɛ brɛ ɛbɛ mu ma yɛ nea wogye pene ma yɛ nea yɛbɛyɛ ne saa abusua ma memfa ɛna dwumadie no nyinaa nsi ase medin ɛde kofi kakare mene tia kantanka ane hyia yɛ a ɛnɛ yɛtwetwe nkɔmmɔ yi mede dwumadie no nyinaa si makra mu Economies and businesses are on the verge of collapse. Even churches are on break throughout the nations, countries, and cities. But there is still hope for your business and church. Streamhouse is giving a special package for pastors, businesses, and churches. Yes, come to our studios and a click. Get hooked again to your customers or congregation, and even other people that knew you not or did not know what you do. For Trust Networking will stream up to 10 people of your church to your own Facebook and YouTube page. Do not let your church